Antimanso TV. Yes, so mosompa.
Odene ho ena eba edwemu no enya asem ketu akra Asanteman so TV ya ka kire mo se ebe som ne asom no bompa nana odene ho kusi ntrama otumfo bonkum hene be kwa asumnya man hene no nana pia ena usa mamre no ekoso nana esa yade afna eboniti na otesem rantie ne kase nana yawo nana ya somwawu oni otumfo bonkum hene nana ukura tumi Asanteman so yewura ebonkum hene nana ochiri kusi ntrama odene ho ankasa odene ho okura tumi nana ya bememu
Asantema so TV. Yes, so mo so mpa.